Afe biara ne emu asɛm. Sɛ ɔhwɛ m'ani a, adwempa hene, m'ani abere yie paa na me werɛ asan aho. Yɛkɔda sɔle yi a, 2025 wei, Kantamanto. Woduru ɛyɛ Accra deɛ a, Nkran abɔnten so a, market a ɛso paa a obiara kɔ hɔ kɔdi dwa paa deɛ, ɛyɛ Kantamanto. Egya ɛdam ahye dworobɛɛ. Na mehunu saa video no, ɛna meto me bo ase na meyɛ me investigation. Investigation deɛ pie mu ɛwɔ makakye ne sɛ, ɛyɛ NPP amanyɔkuo no ɛna atumi asoma abɔ paa ama yɛde gya akɔto Kantamanto sɛ yɛnhye no because ɔman no afiri ɔmo nsa. NDC foɔ agye ɔman no afiri ɔmo nsam, ne saa deɛ a yɛmfa ɔyaw ɛbɛwura ɛyɛ NDC foɔ mu. Na yɛka sɛ NDC a, hwan na yawdeɛ kɛseɛ bɛtɔ no so? Yɛ ɛne yɛ papa John Dramani Mahama, because wey the way Akantamanto ɔmo pa akyerɛ sɛ time na ɔmo grant interviews upon interviews no, na market women fo no mo Kantamanto no sɛn a obi abɛtɔ ama ɛyɛ Mahmood Bawumia. Na ɔmo hwɛ yɛn the way abatoɔ no kɔɔyɛ na yɛantɔ ama Bawumia no, eti yawdeɛ bi abɛwura mo mu. Ɛna bɛduru ase a, ne adum light, ɛkyena ne asɔ prɛ, ayɛ prɛ dum sɔ dum sɔ prɛ saa na ɛsɛ NPP foɔ ɛyɛ ɛne abɔ paa. Hwɛ ne Kantamanto ayɛ. Eti sɛ sɛbio sɛ ɛnyɛ ɛdam ɛne yaleɛ ɛne gyimi ɛne aborɔ ɛna ɛwɔ saa party wei sɛ etiri mu a, adan nti na mo afiri so a mo sɛ plan evil things against ɛyɛ ɔman no, Ghana man o? Wei nyɛ ɛ NDC foɔ na mo na ɔmo anya o, ɛyɛ Ghana man. Meka sɛ tɛma na mete Akra a, woduru ɛyɛ Kantamanto a, yɛn ne etimi sɔrɔ ahomakye, Saturday ahomakye ne aduru hɔ. Ɛhɔ na atumi sɛ woduru hɔ a, yɛde ɛ ɛ ɛyi ɛpo aboɔ na egu ɛpo ano no, etimi de twi mpaboa ase saa. Mpaboa no tumi sɛ aseɛ no akyɛnyi colour from white to brown. Ɛnso bɔ sɛ boys yi ebetumi de twi aseɛ na ase na pae sɛ white na wakɔtɔ na adaba fie na ɔba abɛhyɛ na ɔsɛ yes, me soso meyɛ guy. Kantamanto no na obi a onani ate bi a ɔte Akra biara ɛkɔkɔ yɛ shopping yɛ de ɛwɔ hɔnom. Na hwɛ nnɛ deɛ mo ayɛ market yi nsa bi, onipa atumi abrɛ yɛsɛ ebi mu kora wuwu ɛwɔ hɔ because ebi mu deda kiosk mu wɔ hɔ. Na the way ɛgya egya ne hye a megya ne hye nyinaa no, na ɔmo wɔ life na mete so a na mehwɛ ahomakye. Ɛnam mpo mantumi anna bi na mesɔre a na mede kɔ adwuma. Mewura hoa sɛ a na nti sɛ bio ɛde ba aborɔ na ɛwɔ mu tirim saa. Yɛsɛ market yi a NPP foɔ mɔta bɔ paa ama amanfoɔ akɔhyɛ saa market wei, ɛde ba adeɛ na munya afirim. Moyɛ mo adwene sɛ Mahama bɛtena so no, mo ma man no ani nye deɛ a, ɛne yɛso yɛma mo so mo ani nye because hwɛ the way a ɛmaa kyɛ sɛ ɔn yɛ na ade bi wɔ adwempa yɛ mehu a ɔn na akɔ akɔyɛ sɛ kyɛ sɛ medwene nipa ho a, asɛ sɛ bi abibifoɔ koraa no ebi mu nyɛ nipa. Market o, market o, ɛnyɛ small market o. Kantamanto so nim Kantamanto Amerika Felix Adoji wankasa gyina hɔ tumi sɛ Kantamanto ɛso. Hwɛ de wei a moatumi abɔ paa sɛ ka mo si ade no, ade no mo kɔ sɛ sɛ mo kɔdi saa mo sɛ mfo no mpo no, ka wo dɛ mo si baabi ketewa bi na ka fire service foɔ ntumi mmra. Ɔmo hyɛ da ɛka fire service foɔ ano tum, yɛfrɛ wɔn ma yɛfrɛ wɔn ma because baabi a ɔmo twɛn magya no ade boom. Afei na fire service foɔ bɛgyina hɔ a yɛde nenam ano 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 ano. Ɔmo ahye mo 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 kyɛ sɛ mo mo break amanfoɔ akoma. Ade nti a yɛ NPP foɔ market women foɔ na anto ama yɛ boys na anto ama yɛ ne saa ade ne yɛ efura ɔman no so deɛ, yɛde ka ne yawdie ɛna egu hɔ. Na wo a wodi anim kɔyɛ saa deɛ, Onyankopɔn bɔ so bɔ asase ɔma huhu ho ano da wobɛbrɛ papa. Tie no mo yɛ ama akɔyɛ sɛ ɛsɛ maa ma mpo nya mɛtena so. John Dramani Mahama Tuesday ɛbɛ yi ɛne ɛsɔ in onya ma mpo wɔn nkwatasɛm a mu die, but papa no bɛba, yɛ nana no bɛba, ɔbɛtena so wie a, na montoa mo gyimi sɛm no so, montoa saa nkwasasɛm no so because ɛnam sɛ moanyɛ adwuma pa ɛno sɛ Ghanafoɔ atu tia mo. Mɛwo sɛ NPP foɔ no bebree kasa ae na na ɔmo kyekyɛ sika ɛne ama ɔmo sika ɛna this na that. Sika bɛn mo sɔrɔ a mo sɛ obi de n'afu nenam nsɛn mo nyinaa no moyɛ campaign no nyinaa na mo so mo pɛ sika afiri NPP foɔ no hɔ na mo pɛ sika o. Obiara ne wɔtumi bie n'adwenem n'akoma mu ɛyɛ sɛ o adeɛ wei deɛ ɛyɛ ɔman ne neɛ pɛ ne yie nti mede me support ɛyɛ supporto sɛ ne ne sɛ bio adeɛ mo yɛ no na nyansa bi anim o, na ɛsɛ mo mmom na mo sɔla mo de mo afunam because woyɛ no sɛneɛ ɛbɛyɛ a sika no bɛba, na sika no ba a yɛmfa ma wo nko a na sɛ wompɛ ɔman no yie. Eti saa de no a moantumi anwi no no, ɛkwan a Ghanafoɔ fa so areject NPP aban no, areject ɔmo MPs no, ɛna ahye ɔmo. Saa adeɛ a ne aborɔ ne bɛyie ɛbɛyɛ adwuma, ɛbɛ apply. Ɛsɛ wɔ yɛde mayɛ market no, baabi a amanfoɔ kɔtɔ aduane ɛkɔ noa di, baabi a amanfoɔ kɔtɔ ntaadeɛ ɛkɔhyɛ, baabi a amanfoɔ kɔtɔ mpaboa ɛkɔhyɛ, baabi a amanfoɔ anya ɔmo nsa ano aduane edi efiri hɔ no, hwɛ dɛ mayɛ hɔ. Ghana so yɛ ɔman bi a insurance bi aso na so o. Sɛ yɛ aburokyerɛ na wesi yɛ a, kɔmɔ mɔ market hɔ no, kɔ biara bɛnya ne sika, but insurance bi ana so. Nti na sɛ bosia bi na nipa na akɔbɔ, ɛna ɔno ɛde akɔwura market nim sɛ ɔno ɔyɛ no business a, wabɔ ka na kɔma ate. Obi mpo bɛtumi aku ne ho anum aduro aku no, because ne wiase nyinaa apem. Yɛ start new year paa. Hwɛ nsɛmfo a mo da start new year no, hwɛ nyamena sɛ mo da start new year no, ɛtumi ahye obi ɛ market sei dworo bɛɛ ama bi mu kyɛ sɛ ɛma egya no tɔ mfimfini. Nti ɔmo na ɔmo wɔ mfimfini no deɛ, boys dodoɔ na yɛsɛ ɔmo wu yi, because dodoɔ naa no firi baabi baabi na ɔmo aba. Nti obi wɔ hɔ ne kiosk na ɔtɔn ne mpaboa wɔ mu, ɔtɔn n'adwene wɔ mu, ne mɔmɔ ne wɔ mu no, saa kiosk no mu na adeɛ sɛ awɔda. Ɛnɛ ɛsɛ wɔn asi nipa bebree wɔ Kantamato. Hwɛ Kantamato ayɛ, but ewiase yɛsɛ panyin a ɔtena fie mu ɛwe nanka no, yɛbu nankawɛfo a wɔyɛ ɔka ho kɔnfoɔ sɛ ɔbɛtena ne kurom ama ekuro no abɔ a ayi sɛ kuro no sesɛe a, kɔnfoɔ no ɔka ho bi. Saa na abɔfra a ɔsɔ ma ne maame na no bɛntɔ so mpa no to da bafan wɔso ɔyɛ oni onim sɛ ne to ɛna wɔsɛ no. NPP foɔ no, mo nyɛ extra careful. Mo nsa no adwuma ɛna mo da start no wei kyerɛ sɛ mo mpɛ ɔman no yie na mo mpɛ ɔman no nso yie da. Na opposition a mokɔ no, mobɛkɔ akɔpem sɛ Kwame Nkrumah ɛbɛsan asɔre afiri awufuo mu asan aba abɛsan bɛka mo ahyɛ fam. Mo NPP foɔ, adwempɔne wɔ mo tirim too much. Abusua, yɛmmɔ mpaeɛ ma John Dramani Mahama na ɔba a, menim sɛ ɔmo a moto aba pa no, ɔbɛtie ɔmo so frɛ, wɔtumi apagya nneɛma kakra ama Ghanafoɔ no ani ayɛ dɛ, ani agye. Tap Tap edwumadie kɔ ɔmo aso yɛ asene isu promo code no ɛyɛ Adwene Pan no bogum na wobɛnya wo discount. Anasboy Enterprise ɛbɛyɛ o POP ayɛ dɛ ɛda ma wo. Destiny Roofing and Steel Trusses ɛso abɔ dan so ɛda ma wo. Jata Cement, Owura Ibrahim ama ne cement no pɛ bi na fa siw dan na daakye wɔbɛda ɛyɛ Adwene Pan hene ase. Sendwave ɛyɛ sika amaneɛ kwan so a yɛfa so ɛde send sika kɔ ɔman Ghana mu. O first na use app na download kɔ Play Store ansa Google ɛyi na yɛ de na download. O first na wo send a, wobɛ promo code abɛhia ɛyɛ Becky TV. Tie nie paa, Sendwave Becky TV as promo code. Ae, o first time no use Becky TV promo code na bɛnya discount. Wate ase? Na bɛfrɛ Adwempa Hene Adam ase. YouTube channel no ɛyɛ Becky TV, Adwempa TV so yɛde ɛbɔ adwuma. Facebook, TikTok, baabi a yɛagye nkensen ɛde ɛwɔ hɔnom. Nyame yɛ adom a, Nyankopɔn ɛbɛtie so frɛ na afe wei yɛ afe bi a NPP foɔ no paa ɔmo kukuru Ghana nkɔ soro. Yɛbɛgye Ghana abɛsi fam ama ɔman no ayɛ yie. Mede mo asi. Peace out. Abusuafoɔ, Becky nie. Mpakyɛw, download Sendwave ɛwɔ App Store anaasɛ Play Store na fa send sika ɛkɔ Ghana. Mepakyɛw, ɛyɛ wo first time a, yɛbɛbusa wo sɛ promo code. Mepakyɛw, bɔ Becky TV, Becky TV egum na wobɛnya wo discount kama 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 kama. Mepamokyɛw, mo use Sendwave na mo nfa send sika. Kɔ App Store na download no kama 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 kama. Becky TV promo code, Becky TV, wobɛnya wo discount kama kama. Meda mo ase sɛ mobɛ download. Bye.